Better for mame Emma wo atnas na me sanso Emma wakwa basa enenso ya sanso edi ehemu ebiem na ya ba be hemu die na chese story aba be ka mensa no eno ene ya ba be biebiem na efutu obiara ewom no ya fa edi etu ye hofo edi bi nso etu afoforo nso efo na next story aba be ka mensa no eye ababa wa bi a osi so o sha abrabo ase no ne mema miensa na etna ye ene o mawo na enumu honom no so wo honom a no so da ya basa afenso nama na ntentan enenam nanim rough tese odwen ho a wonte ase no tu ho namo ntie nsemre ye bekwa kotie na montuo no muaye ben ene bae na afenso moa ben ene ohia afi adofo na yetie fo hono yenkọ ne yenkọ hwe video no embra jaofa oye me pa twa me hoye kwa bia no free krom ne bisa say how old are you? Was old are you is Kofi ase Pacho what din fie say Pacho manya 30 years wenya and they say okasa no ase they say bia romantics and romantic from Pacho manya 30 years okay ya no bi wa no kakra me Pacho we wo de asem da he mre bi atwam na epese otimu na fe ye to aso na moa ye wo no ye de boa wonti etio wasem ene say ofa me Pacho me di kan damase daddy atiefo nyina nso ase na me ha wo kakra ewo me so a de nti ama me de beda mo ne se sunsum aware wo me so ena me na mo nso antentan chechire me saa nti me fa baabi me koye na ye ka che me se saa de na ha me Pacho ma ne so kakra me fa baabi na ye ka che me se saa de na ha me asofo oti me ka chere me ena me kwa visa nso baako ena ye ka chere me se saa ne oma no menso me ne mema miensa ena awo omo nhwe nkwala no bibia ya mi anti ena na ha me pa na me de fa baabi se me kohwe de nti a ama saa de no koso wo mabrabom no me koye na nipa na ma mete me ho asese me gina sumu na efirifie omaton animonyam de mi wobi no no akora mpo woto no na wapeja nani a wo hwe manim no enye yize kura ontimi hweme animonyam de mi wobi pa omaton mi afirifie de ama abonten sofo ma wale enenti na ama me bresa no oyema Pacho obetimi akasa den kakra ma ya na obesori akọ me Pacho fa me se me koye no abisa no o se efirifie ena ama na basa efie fo aton ma wale ama enenti na ama me bre ewa abrabo no mu no kenya se mene be ma be wo na se mene na agya ekora won hwe ne ba okay ka wase wo hwe ne ba na nye mema na nye omani a no omo hwena we de say yo ma adwen no mo de yesa da bi he o ma adwene because a bema o ba na o hwe no a minim bonsam kura sabi o do it obeka se wa wonti hwe no sabi o ebra wo senso anu ani ha no na no obi ani na ha na wo che ho aka mu nsem no bele ni nyina beda me so me bele enna na ha me na me di fa ba bi na e ba se ememma no ayo madwo so mo nhwe wo no ehinfa enu atu anamode akoni ma bi wo ha mo me nsu fa bebre na sha ahomone o watu anamon e de akoto mo nim enu so still ahwe no mo hwe no ana te say da bi nipa na obetimi afro o enne mbese ni musika mesi yo ofa obetena se ababusu mienu kra na wonten nka bi obesa abafla wo no story bebre no obebo akere wo san so nyese bia wo kan wie ni wa ma mo sika mo de beto aduane ama nkwala na na se bibisa nti belene de ana bebu wo no mo so ameda mete se sunsum no ne meda mete nka se ti se ne bia me ne be ma na ehia mu sana na eye me ana mele bi nso me son daye na ase me ni namba bi ti mi twam no obi fra me oye be ma o fra me amini ni gina ho no asema no obi sa me na nye epe ho asem ti mi gina ho na me hu se ema mienu aba ana ba akose ede na me ni kunu gina ho ye na me se ya nya hwe na mi twam no wa fra me bi sa masam keke ho an wo bo masum e wo daye num nti obo me na me yesa me kobo ni binu na nipa na omugina ho no baba akona na oka no ho no so wompene ma me mmoni bi ana me se me bo no nti omo hu ne ye na me so mi fa achi na me kobo ni bi
ena mani so teme yo fa mani so teme na tese masum ho no na yese ne yatwi makoni ye de asere masum ho no ame me sole bu nkotodwe bompa yese awrade nyeme na saa okun yi de mintime nkonji so no ti free ho no na manhu bibia bi me be sere mo na me de aba bedam ma me papa nyina wu no bia enti sese no hawa hawo wode nam nyina se sunsumu awade me pa twan na ntantan so ta chechire ntantan chechire wo me pa twan Kofi Afo also here live from UK Peter Berg and I bonse enti Amo Samuel ose manyi dai nyina ni always me enye dai nyina ni dai de dai enye ni nyina so na betuma enokre ekwa bɛn na fa so amema no a ɔmo no ebisa unde ne nti ebisa question we ni sɛ afutuo bi wɔ ɔse etuufo ansa na wakɔ ebia na usuban nye ebia na anim aduane no a ebia sabe mpraduasa one bɛmma ɛwɔ hɔ a osafa nachi ebia na o how bi ɛwɔ ho a esi bɛmma kwai enti bɛmma ɛba wo nkyɛn a na sa how na pam no da bia metaka sa enye ne wanyini no aso awade na mom no onim nyansa na onim bɛmma yo ona aso awade obi wa wanyini so agimi onya bɛmma ko ɔde brefa so bɛmma no dwane wi afi no onam dwato aso binua ba bia no onim di nkomo waso adu no ho pa so ye dwema ne kuru dwane se ne kuru so sabe abayewa bi akena hedem enne ye wo maayewa no bi wo ho a waheda akoto fridge akese abekwa ihim enkrakra wom enkatekwai wom ankatebe ewom rewre nkwai ewom owo ne banchi wonu fufu owo ne manken owo bode owo bayire etini ewu pe bia no ebi oho owo sabe na dwaye o ne kitchen owo bibia ehefie ho enti se onu krute na ewadwin se wo dwe obebo okru so dwe every say ona ware ache akwese mo ayenua etu kru mu no a na boko okoto nipa bi sa afidiem no oche ne kwhye no ho a obegya no boso memiensa kra na atwam memma so de ye penia ye pese pa ye pe ampebre eno ane se wadwala wie na wabeda mpaso watching live from the Bronx, New York. A kilo also here free Bronx, New York. Yeah, that's minua. Enti empempi no. Ya na eye mani bisubai. Nansa me ka semwe. Mi Kofi me risa date na akoke nam cs osa meka. Sabe obi okra ohia yen sei se celebrate no a sabe o sabe. Onim sa sabe celebrate kura wi mframa. Tida kro ne da ono ti puyos na say celebrate kura enyi frama enyi nipa ya kodi beans anopa enwumre enkreti my ebe creating frama ano frustration obeyi frama eti eno etumi me man bi hu say sabe ono pe wahu bibia okra say onya yibia be man na wo kwa akofa no sa na ne sutie eti man bi wo suba omo oba onka ebi anya huhumu bia honam usuban ene bi nso ho a honhom adi oba na chi no se bema bia ne hia na onya problem obi o beda ne ho adi atero se twe ho akwese ye maame bi odena sem ba hai orona sem ne de me ye radio minti bi da bema na ja anadwo bema sabe o pekakra atie de na ja odne se kofa de guitar pin zu nkofie mienu e wai odne se ko som kakra eduru ba bi asabe nwiwie no ya na niema saa bi eka ho otre ne nsa nka no fo ne nsa ka enwi pa fuku ha e wor kokoso ho na adwama na okoboro wa mo Jesus amane ne nsa ko ka enwi ne nsa nka enwi an ko mfre Jesus ne nsa ka enwi si Jesus na abeka ha Jesus na abeka enti wo dia na maame maye hu no kre
Ofa mpacho ebia na saade na ha me no na ama na abasa na me de sabe me namfofo kora na sa ma omoben me kora nim sane me life tie. Obi bia e correct. Alili nkua na e correct. E chika matisa mante ba fai die no. Eti dia na beba se be ma bia before anu agya o. Mpacho bia na ofa sunsumu aware na bia ha me. Wonu aduane ye. Ofa me ni aduane ye. Aduane be pa na anim ye. Kasa mi wo fufu a me nim ho kwan ye. O kasa mi ye mutu a me nim ho kwan ye. Ye fufu. Kasa mi ye kokonta a me nim ho kwan. Ah, konkonte ye nye. Ye ya betie. Konkonte ye pawra. Esam no ene efe no konkonte. Unya di sija so kan wi adane abetie enye gogoje bio. Ebisa wuntimi nka nchem se wuni moreka. Nemo wuni banku ka. Ena okoyama buro no beso e more. O ka wi ane dan banku. Pacho ni nyina me nim ye. Ye fufu nkwai. E mai sisi ane nko. Fufu nkwai me kotonya adoa. Ma pento sikakara. Na manu anya adoa no. Wi a metwi no wawi wam. Onfa mako nka ho. De mako be ka ho ofa. Wi a na ma stimu me nam ho. Wi a. Wo de dia na stimu nam no ho. Pacho je ne enkeka ho a me de be keka ho. Yes. Ene de ye manti ye nim sane etie. Medium ye be ma menim enti nkeka ho no ka. Ne moaye nkwai. Yeso nkwai da. Onya nkuruma mienu bia na watwa atum. Wo de ato na tifi. Wa mixe. Na wa mankwan na ye kama. Aja wonya ofufu bia na aja. De aguso. Enkwai mum de why na huruja jumping fire. Why enkwai wi ntem dodo. Enkwai ni sija so mentene mpampan. Be fa ne saa. Enti saa hawro na ade aba. Ususa honhomo na di akire. Ehemfa ne hemfa na ade koye ayekoka se bitu wadwunu hwe. Enipa ya twene etimi nyinsan o. Bible say adwene ne nyinsan etimi wo bone. Se obi ka sem eto wadwum ne nyame ampata no anyi saa adwene na mfiri mu a etimi di mu dem. Ebi nso anante saa. Ebi anante saa o. Na so nam se waje die nti ebekọ akofa hawa bro ya mum yesusu nanti o na ye namoa ye behia eje se ususu se honhumu awade no eye de na hu se honhumu awade ha ofa metimi da na masonda ye se obi no da aba na me da ada ebi sa si sa no the 3 days na me kompa ball me nyesam bibia me ko kire mu kire sofo no no hu kan ana se me ka kire no no obi na de ko sofo no pa cho da bi mi wa na asori ko e uro obi ani nkomo me gina ho no be frɛ me se me mara asunsun mu aware ha me ti ho no na me bo me tiri nko se nokore se saade no awo me so maza asofo no o ma adwene mu da ho oya baba wa sei na ukọ ho a ne edikai ya nkase opa awade a yebeka se sunsumu awade ana opeba omo tutututu saa la ne ma ba ko befa ni padwene se unya obi asabe na adwene mu abie kakra obetime bi ti ohwe mre bi na ye me ne me papa ne tie na akola ba ko wi anam ko wi ankwa mu nam wiye obi ase nyonoa na miswa no na mitimi ya azam magic kakra eti na omunim se maben ena me ko dantuom ena me de takra ekosi tuam ena me ka kire nkolan se nea owe nam no okono so takra no abachi na gina ho omya miensa mienu koye no o makoso takra no o maba ba akokoye no akoso ho no asai etuom ba na so obi amra ma mehwia ne nsa takra no me display gu ho eti no so mo no spray na agye ne nsa mehwia spray na agye nipa mienu nsa ba ko anye ne nsa nam say wo na awi anam no ya ogina ho eya adwene tifiro no hwe ofa Kofi ofa Gyimah de wa bin o we a menni palakra eya adwene eti ukwa nipa bi o be ready ana nipa bi so obetimi ahu onsem nyina ka kire ba de ye no eti adwene de na pese nyama o ofa mpacho mpesa mo boa me na se bibisa wo ho a emfiri makwan mu na menya hoto afi na beka se bibisa wo so waji agia tum dada o man odi ka di mfie sai anya 17 years
Sa? What way? Oh, and what in fear say? Will be 15 years. Wow. Unmajuma. She brana sentem. We school nedikano. Me pa trying. And I want to show them. Pa trying for. Me man be more back okra. Pa cho David. Say what be call the tosu me no. Nyina ya me. Me man na no mo hu o mo. Bi okra ofre na onfa. Kwara na ya se me no bi on so so a. Ofre wa be. Omo nyina gi tu mu se nkwala de yo mo mato o mu din. Enti na me say bia na sa ade na ha me no na press wo. O we bi nso ado ma faafala me ka se bia wo fa be ma wa na ado sika hwe o mo. Me pa cho David. Enti sa. E kom ni me man kra fa sika no aduane mo. De. E ba be du ba bi no na kire se. Kasa ne kasa de me kakra wo fi mi tu da mi enti sa. Me say ahyase ne de wo hu ni se bia okutamu umu kakara. De be ba be du ba bi no. Unsa hu ni sa. Yo. Yeah, that's it. Medafo ma me esanso na wase. Sauje brane akwakohwe video ne bai. Na abrabo na ye wom no ho anye bibia na ye obi na ye yen. Etada bia ya no kasa, ya numu kasa, nsama ye bekeka no. Eno na di abrabo so. Obi wo ho a na be fi na no bebe bia, te se beba ni tirim no ka. Epie. Obi tumi ka se, me de enya ade a me de menwo, me de menwale, me de menyese. Sansem na ye keka no. Eya ye fan hye tirim se ahonhom enenam. Enti se wo kasa asem we ya de to obrabo so sa wo da wo nware na se obedu mpani fie so na sa aware na mba afi wo de kwa kwhye obi etada bia ye ya ne ye ho abaifo ene ye se ya brabo eya ne de kwa kwhye obi ye de kwa kwhye ye nananum bi omo tem ba bi omo nkan ya maame mo omo bo omo bra ene ye de kwa kwhye omo so ne enim se ye ya enum kasa ne de ye ho ya na ya da ne abaifo no kayiri bombom ne ye yen hye ya no kasa yie na yen hye ya na montuo yie obi wo hon mo no no obo ne ho ban enti se udi sa nipa na chi na won ne ekone namba bia ense ne mfata won ne etu na mo bia ense ne mfata ono no obenya bambo e de abo ne ho ban obenya bambo e de agege ne ho enti se wo de ho kokoto na sa mo ko ye mo nia ma basa bia wo na be wi akire no bebre na ntentan de obia na mantentan fa nanim oso da ye boni a bo ho mpaye eye papo eye boni o de bo ho mpaye se papa nyankopon ma ne mrem eye boni nso a onjutwem simple na me kosofo ho ochina me kowe honom na obi ye me na ni agi musika di afa be wie chi na mo wanu dem na musu yemfa we entu ye hofo ni empempa ebo na ebe boaye ama ya brabo na ye boni ye ho ano Berafo me nsemre me de besi ya sei aha eda so aye emergency Ghana TV me di ameje so na na akosia ade pada sene mesanso ene mo hia bi macron. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete.
price and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.